Mama wakwaba midi ede ajoa searching mesrel na wa subscribe to my channel. Me a notification bell no so for more news. Ene abusuafo de wani echrem ewo Western Regional eye Jomoro. Honorable Docas Fantana ne mame ne constituency for no mo alu demi. Omo kem kai adan omo so omo aton. Omo colored TV akoto black and white. And they are not coming so much more oba do abadai or yoni henny or sorry in temp. Ako Parliament House, ako tineni wa lobby and they are my way. That's who be there. Omo to NDC free, omo akwan nara and the potholes. I say obi na ho e de dem basa. Ti Jomoro fo so omo e kire say. Ene na say Madam Docas first time I will be one case I will no bread pants and water amount. So you almost want to our Parliament House. Would you call out on the aba? You mentioned it. And okay, no more dear. We won't come once about a pan. I answer 2024. Oberman Penny that John Dramani Mahama. Obako 1 10. Be 2 to say the word to 1. Into no more pan canapoye. Now, episode 4. Yenti and Sama a consul. And Yama Bakwana, you be and shudder and quay cry. I want a constituency. Ena nam so moy na dwen se obesan ababio wo se no kwasem ni sa wo Garden of Eden ho a na adam ada if na no asori odna nam ho a wo we kohia no a wo ma na dia ba bi di yo koda da ma na di bi ntia ma de wo mo sori ntem wo mo nya akwadwofo sa nanso MP a wo wo ne mpatam ho Jomoro ho no wo se wo ye very lazy nti wo ma wo mu kuro mu ho akwan nyina na ohunu ne sa no aye monchi monka wo ye driver ni na obetwi car e wo Jomoro mpatam ho a this also that could special certificate and if any PhD certificate, pothole driving certificate. We said, do you want get one free? Any your car na type of papa is here. Aquani ye not. Said you no hono. Asa na jo emwetia kotoware. E wo kwan no ho unso omunso de bututu amena na rough sa. E no matu tu kwan ne sa no. Enyenyenyenyenyenye. Ama drafo no se wo musu ani. Enye ni we na abu a na ni we na abu. Boy joint na chese wo musu wo ho sa. Na wano abra na woye pania na woda wo mu anosem na hye odwani no wo bo ne homoden a e ma wo hwe wo mu akwan bi kura no a afasini ekọ no wo mu hyase a no wo mu yi na wo mu yi no a e no manfo no to obetia no e no okoye na wo hwe animu se MP a wabai anko betumi aye warm up na watumi asomu no afa atoa so enso oba ya sleeping wabeda wanya adwuma no ene na nam so ma manfo Jomoro e pa ne che so mo sere no a MP no a wo mu anya no ban de she has smell wabon enti wo mra no mefa wo mo nsanfo mo entra so nkobo sha asase no so enti sei wo san apribio wo kofa ne nkrata e no honorable politician what is answer me etuja bia ya ba leadership ma menka no kwentre o enye baby MP wo no enkwa na project ekoso ana se pan ekoso ye wo konso se bebre ya MPs na wo na NDC fo na so omo bo mo na etu na mo ama project a omo predecessors for start here no omo tu asa badwuma na akoso enti ade na sikwan Jomoro ya to aba esenye MP we have a new MP ade na sikwan se obetu na mo se ne be ya kwan betu aso se enye nipa obe owo key no obetu ya de abie sa problem na alok no there's a problem which is locked one obetu ya abie sa problem no eya na montuo eya ba leadership enta me ga say yakoto your promise no na say party no to aba na mame me da candidate I show you before 2024 you better about Jomoro no akwa we ekwa na ye no enye obia na tu anamo akwa hwe eye member of parliament eye sin e de tu anamo ena wo mo ahyase no enti ehwe ba bia bekwa kowie but mo ahya mo campaign as ma hu se nipa na egina ho no wo ma hye party t-shirt sin ade we are party bi now per printing no faster so Vanessa mo sebra no mo printing fa mo ye ne fast se si ano mo print awie ti caps na person pen kra na person cha be printing ni na calendar ye do picture boss MP na akọ no obetumi afren was 026 823 9333 026 832 9333 friends si a ye kọ yanim Sanya honko a ena mo kwan enye ye de ni kiremu ewo esikuma odobembra kwa eye mansi no enso emu a enkro be yensia na ne o maka mo ntoma ba no a wo mo eka se amanyafo nhwe no manfam na ensi wo
se na watwe a yɛwɔ mu ya kɔ na wie yɛ ɛma esi fufuro mu na ɔmama ma siesie ɔma kwan afa mu ɔmo hwɛ no ɔmafam na nsi hɔ se ɔmo ɛba bɛyɛ amanyɔsɛm ɛwɔ mpatem hɔ na manche afi otabɛkwa asomdweyɛ diabene nyansa kyerɛ ɛne nkwakurom sa nkuro ensien kwan sɛ nyampa o ɛna kwan na kwan no ha bɛyɛ diabene ɔmo diabene papa sɛ de ayɛ de hɛ wo betim nipa a watim look at it bata mobo living legend eti esikuma odobembra kwa enkuro kuma nsia na omakom ha boma nei omo aye yɛkyerɛ ɛkyɛ sɛ abanhwɛ no masiesie kwan ne famom sɛ onim ne omo abasiesie kwan ama om na watwe kakra ntamu a omo hwɛ no mansi wɔ sɛ omo ɛba bɛbɔ ɛntɔ hɔ nyade a omo bɛti ase kra ɛde amomo na sɛ ɛkwan fo ɛkwantantan ɛwɔ hɔ yi amakuafo kra ntimi fa no bae makro mu memeton enti bae no bae de bewie na gungure mu saa na ne nyina sɛ ɛka nko a ɛna mo ɛbɔ ɛwɔ hɔ ɛno nti ɛna ne wɔ mo yɛ ɔyɛ kyerɛ ɛkyɛ sɛ panyefo nhwɛ no mtu ho na mo na enimani ya o mesiesie kwan no ɛma mo mate ya kwan ya semre man ya di see ɛkwan no mu twa man enti ya dia penfo kwa ya bre nipa bebre wu aguka mu ama masa ɛkwala na wu enti ya se ɔmmetwa ya kwan man ade ba kwa ade ma kuma pon so se om to megbo an so abato man enti me samo for be 4 years ni yan kwan no eya sisi abambe bosu bi a wadada yen ama ka se yehu ne yen ho asema no wono bia abembe ba obuya okoto it is sisi ekwan no metwa pade a 2024 mo fa mo like maximum be game antisi obi oto aba wo sha kwan no kwan no so me kwan ma yen about to no vote yes every chairman yes abe kusila se meka sa no mante mawie me akasa mele onyeme ya yedi bodu nsuachi ye paja no yedi tensuo no yedi kodu na yise na asai nti ye na blepa so me kwan ma esa 2024 yentoa kokobo ena kodi ama adihye wo ho no na tie emrashe badwani a owo eye sa ekro no mu eye owura alhaji eye gansa wono na woyɛ mrashe badwani ɛwɔ hɔ na ban na musini ɛwɔ hɔ Lawrence eye adutua asiun na sampayefo mienu ɛna mo kyɛ sɛ nimanim ya mo hwɛ no besiesie ɛfamom na oyempo wo kro no mu nso ɛde kakra epi so na wo kyɛ sɛ na na sɛ wɔtena fie ɛma sɛ kwanfo kwantantan yamanfo kra ba so ɔbɛka sɛ na de ɔhin ni krom ha na ɛni nti na ɔno nso ɛka no manfo yi ho a ɔmo ɛyɛ sa ɔyɛ kyerɛ yi awusiafo yɛtoa ensɛm no so na yɛba bewie ɛwɔ Niger de ɛkɔ ɛwɔ hɔ sa wonte ya yɛka kyerɛw sɛ sojani asɔre afa ɔman no abɔ so ama wɔn mpanyin dada ɔne n'abusuafo yɛakye wɔn de wɔn ahyɛ dɛm ebisabisa wɔn questions na ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ General Tiani wɔyɛ sojani a na wɔn na ɛbɔ ɔmampanin a no wɔ hɔ ne ho ban ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔman no wɔn brɛ enti ɔhyɛ ase de mmɔnwura mu aban ɛkɔ so wɔn nsɛm a wɔn ka wɔ Niger ne sɛ France man no afa Niger mampanin no sɛ toy bi anaasɛ ikoliko no ɛhwehwɛ ahoma wɔ ne ho ano wɔsa no ti deɛ France bɛka sɛ wɔn nyɛ ɛno ano wɔn yɛ deɛ di kan sɛ sika bi ɛyɛ Nigerfoɔ deɛ agye sɛ ɔde kɔkɔto France wɔn sika nyinaa hɔ ne ɛboa no uranium a wɔn tu ɔman no mu bebree no wɔn boa ne nyinaa no agye sɛ wɔn de kɔ France na Francefoɔ de power ɛnyinam ahoɔden abira Nigerfoɔ nya kanea koraa ɛnam woyɛ ne to nkyɛn a contract no wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ a agye sɛ Francefoɔ ne bɛyɛ biribiara France akɔ so ama kyɛ sɛ dan koraa Francefoɔ de gya wɔn sɛ parliament no so wɔn kɔkɔtena